106.1 ewo tachimai site wa ana New Jerusalem ewa no wembutuo afen Sompa 98.9 ene wo sunyane Sompa 90.7 ewo Nkranza Sompa 101.3 ewo Doma yenyina Doma ho na Doma FM 100.7 wono so age kase yi wo jigum Kingdom 106.1 ewo Mankasim emfifi mantamu ba bia wo mo age kase na kama ya wo mo ye adwuma no wo hopa enkran ha Kaneshia Ban Radio wono so age wo to peten ya asempatre ko Facebook sesia na ba hwe ya ho fe ewo Facebook ne so Sompa 106.5 FM Accra ena Sompa 93.1 eno nso so ye live ewo ho 106.1 FM eno nso so ye live ewo ho ne nyina ye Facebook no ena afi YouTube no ba ko pe Sompa FM live ya no www.sompaonline.com nso udru ho a ensem bebre ya kruche de agu ho na emom Safe no waso TV ne dia hwehwe ba bia TV no ye nyina yeguo no na you Sompa TV ye live and loud and clear ewo ho a obetimi ahwe yen etie yen enso ewo ho ewie yi ensem a ye di bedi wontoa no na poso bie ene se ayrawosam bia si ewo atoya tifin mantanum titru ne sahwibu akon emamu amienu a wo mfiri enako obia wo wonse kan akun di enho a oba ho ntira ena awrahosam kro ye mfiri sahwiaba asante mantam so ame eja bi ato na di nsamone papa eno na mampane His John Dramani Mahama so akasa de akire amaya hodo a wo muni mahabro kire aman no se wo mai Ghana se de yesi kase tunumuntu wo bre wo yempe no wo monte ase yampenti mampani dada agufuado wo kodi ECOWAS observers nanim amoma ko Beni ye wi a hebekọ kwawu wo mo se bambo no emu ba ya de ne pa na Beni no wo mu na besisi tete adan bi ma ya na efre wo mu atakwa me no ahwe ne wo won sa no na TVET education ana headmaster woda Cape Coast School of Deaf na no echese eno na ye game changer ebetimi asesa wo man ya brabo yesi se Ghana ye duane ne yesi kase betimi akoyi a enkomo bi wo ho ya Center for Scientific and Industrial Research asante mantamu de no wo mde atoba wa bedu animu a ye de nyina bebro na afei na wotwi mu nyina amanone nsemu a ye de besom wo no ne awantimi ante bi ho a wote ase o nya no enye nwanwa we de ebetimi asi te se no ofa sei ne ho nsem bebre ene ba ya awie yi ye besansi ukoso e de ama na watie nsem no bio ye ya ye di dwuma de ho chiame badefo a ye ba dwuma kama na nansafo kantanka da romanti Facebook ne so TV ne so MCR wo mu nyina Alex mo wo mu de atoto wo mamanfo na ehwe ya ho ofe no eye me abrempona na kwaku ampoma wadoma nkoma chi ame ne me bra triple man ejapia apam dada afi ensam ne yanyi brena yentutu ne sire na basa emfama medo kofriase efri atoya tifi mantan no mu na no nso sahibu akona medu wura ye ben sankore awosama asi woni se emamu amienu obi ne nua wo mu nyina firi awotwa abaakum ye fonkro wo makwakuti nananam wonse do amuno mu a sa yawi adehia wo mu wo sahibu akon mabunu no ene emu maamefo nyina wono moti ne suo na ni nyina ne se abamu abi ewon nkanchema bi ono no sa abamu anu firi sankore afa ho ana yesi obi kotia ne na so se eye na aba wo mo bo ho wo ekipin no obi de oga no ko wo de pragia de oga na ekọ nje ba sa na no no nso taasere ninya bufu ya no afase kan wa hwe a wo twe ahyew nwo twa nti wo kokoduru eye na se no weki pendasia wo hwehwe mu an wo hu se abamu abaako wono nso twa kada ne bi ya fa ne kofi nso a wono ne wo kada no green ana de okoba amane ne nso kyesa de wo be fa ne ga ne nso kada green wo de fa no enti se wo kokoduru ho ne buafu dada wanya abotre ya wo confronto kofi nso a kikiri wo twe se kancho wo de awo no wono be nan ewi ona daboje mu a wo pri ana ninu ya wo ka no ho ninu akuma nso wono nso yesa da bi wompene ma ninu ya no obi nkune saa mfa ne ho ni nti wo bayire no ama polisifu abam ewie ya wo de awo no nso enti ya krente ene ninu ya kofi nso a
sabra make say na kro wo mu nyina ati nananom wonse do na mabu na ewo boako wo mu ne yama ne bofo edi nkomo abusuafo asema si wo ha esa hwibu ako na no mu yiye nua be ma ba ko quarters na boys no so mu ko wa keeping no munye boys no hwe boy ba ko atimi atwese kan akuni pamienu ama se obi na chi ba ma wuwo ya omugu mochire ewo asafo ayede aye bobo ho na yo bana ba to so na yeti nka se o machi boy na ba police station so mo bua tie se de bua kofo de ya wu eja na to ye krom ha yo medum ne ma wa kwen I'm sure the course where ya no wadi some call boys from one abi kunyia boys me no we any for ya how much ya wa kwa peja pass los sharp 19 no yes Saudi asemia yi hono nti wa woni mo bibia no wadaro bi wadi na ba bi yi debate bia na de ato na asepa ne sen ne kra ne sen mo asam no na ne kra no na yewura ya wono na ni semu pa asam no na otue mu a wo hunu de ekọ wo bo ho amane no wono so sei no wo kan awu semi ana emra baro to dwa na nya dia asa hana mamti na to ami mu awu na no eye nyamen ena ba ko eye mumma ana sami ya mu ga se dia awu semi ato obu ya okenti no no enyantie agenu nya 23 years ena afi kofi ni so wa ba je tense emra ombo kopi mu ewo eye sehu akofu eno ewo buako eno ene weka se sankole ana eben bra na wokipi ya ekoso no ana nga to dwa se abrante bi se ofi sankole antie say abrante ba ko bi e de plagia green aba be find girlfriend every sankore e no aba akrofo e ba wo keeping ase na se ba beto dwa na omkobo abrante no susu se ofi sankore na maniem e na odie mika ba akrofo se o ba be hwe abrante na o de plagia green aba be find girlfriend every sankore e ba be pino o se akrofo aba wo keeping ase o ba ye no na se abrante na kasa na o be find girlfriend e wonyantie ama o no wo ye film da ya okenti e so ekura eye pragie green de nti no susu se ya okenti no ana be find girlfriend e ko ya kasa e wa abrante eni ya okenti no entem e na abrante o susu se ofi sankore no e wo ya okenti no sekan be se enan na nani nia ketwa ye kofi nso wan so e be ho no so ye na de se sania abrante wa wo nia panyin sekan no o mane nko be yire no na se ne o mlo ko kutu mu apolice faso ya mati na ko kutu mu apolice faso enti de odi anyambransam no de sabre wadwane o wo ho se de oye ne ebone enti obi bia na ne atwa no so no wo mo bo amane se tia posifo na so ntentem na onya ne panchi nso na wonya obe eyetan na de wo mo akokru no ene ne nue nso no enye ono na afa girl no na mmom ne okada nso ye green eno asem bisafoa na akohina asem bi pono ye nyina ro ahusemi so ne amabusuafo no nyina yawo enko esansa akoba sei no ya hosem nanso hosem foforo bi nso asi ewa asante mantam muso ame na so ame hwa ye ginan ba bia ye kasa firi no enya asem a eye nika kora ba wa beidu ene bowura mfafra mu ho na wokoduru ya wo kire se eja bi ato ewo fie bi mu ho na fie no self contain bi a na wo mo main switch no kora wo veranda mu ho ena wo mo ye se wo mo wo dan num na nkasa no wo mo apie kwa adwuma kora na wamu aka no wo mfafra mu wono hu se ase nwisie bi firi self contained mu epie ba eno na wamu ebon kontene kwa hwanu mu se se veranda mu hono kura de ekwa kitchen hono eja no ato ya anya asem kuma kura tempestuously ena wono mu ekotwitwa enwoyes no wo hono wamu pe bibi twitwa mu kama ansa na eja na itimi kwa fam no wamu kire so mu frɛ fire service fo a wamu de yeba adechi amontwen ya ka kra ni adru mama ye location ni ye ede na asie wo mo se saa na wono mo a ede o mani kro twa wisi mienu ya mo hene santamo ekodum je ni bia nsa kwa na fire fo ni ba bedru ho no wo mo kan se kire ba wa bedu hana mamti gana ba sa no ni wano mo fe no mo tetem se ga so ni piba na mi se ga so fie mba na obi edwane mba nso na mse mba na mbigina mo na bi jam kana so de shepa tetem se no ma sha so ni piba na mi se ga so no mo he am se ye wo he fa washe so mo bisa no enso ani because jai ba sa na the from as mo ye fast mo mitini ba because ye ahon den cry dey fra no ye edum na be so mu a kenti tv na won pa mbibia mpabua mo ne ma nyina ase
I fast on say in your bimana kate wire me wire no na timinya nsu ene omu edidu mujam mo wana mamisa city team friend say ida bia so o dan inside then bet test ro share dan no as it is so Orlando hono ne soro no mo so main switch in the ball no no mo ase e put the say ya was as one kwao is by root to say inside the Orlando inside say just one kata na isa say twa wire say awa not to main wire na e ko ni kapto na chai obi nya ebo ni dua na di Orlando ni gate we ya dansefo ni bi ekobo aye ma wo mudum gya no na nipa wo sa dan no mu a agya wono kwa de ore na yire ne ma wo mo aso de kwa adwuma na manfo adomfo no a ebo a wo mo no wo mo kodum gya no ma no ye frɛ no kadere adamu wono na wone be wa be du bo nkoba no wo kyese no kure akoba ne se no de bayifo ba nani nso ade won be so be bayifo ba nti no wo bada wo mo abebo a edum gya no ase se ekoba ne sa wo mudum no ansampo na wo mo frɛ no se wo mra na wo kan sam no sei the chain there, that's sorry. In a repeal. No, before I get the tomb, I remember in an OBL for. I don't think for no fair. A boy, man. By the time I buy and a month for our habit, our Mabungan, a coffin, and I'm also buy. There's someone that I can do. I'm a papa, I'm a back speaker, very thought you're no more. You're near Bonano. If you are Jabiansis, Tono, the cylinder, also. Ana mema katanso aso na mani ye the action the answer so as far as I'm papa call here yes that's why man for about for now mo so mo am fi dum dem say about man say papa because e jana to mo na me fi o mi na kan say me free on ten bra na ye dum dem baba na ye say me ya bi am forward mo me da o man say papa asedano de ye da obi bia ase say wakobo a ye ma kwame kadere neja pade kakra ya wabre no apɛ ede agu hɔ no kakra ya ehye ye no wanya kakra na emom se wo ma ankwa anka asem beba ne nyina mu no dum gya adwuma efo no nso kɔye ekoye no mbe ye bia sa bre de wo so mo ye assessment ahade ko deporting ya ede eja ne bai we ya santimanta muso ame ba wa beidu wo no so sansemi ede be so aye awusua wono ma wo mo ho akam no wo mo nkafra pa na wo mo nhyade afi wo mo nso wo mmoa ma wo mo ntena so yemfanko wo mo nkyɛn emmoa Ghana mampani His Excellency John Dramani Mahama na boboa no ne yedri na UN nhye mudie ya wokokasa wase nyina ekokowie Lincoln University for kase LGBTQ wo mu hu ba bi ogina nom ne ho ade nti abaso banka yede manwo no wo mu nyamfa ma no nom ne ho ade no mampani guso a wo kasa ene se wo hia Ghana fo wo ho wo kasa kire wo mo kire se fa wo mo fa sra don ne posi dom kra no se de wo mu se tete no nya sa na tie wo mo asa bie mu no wasa kan bio de akire international community ne se wo mo nte Ghana fo ase se ya kase LGBTQ de yempe kra se bebodin ewo yempotemu ha no ya na wo mo hu ne yembibi foforo na nso ni nyina no ye gidie ya mamre ene se de ya na montu tie no sa na ya ye nante na sa nso ne ye kasa enti wo mo nte yase. The issue of LGBTQ rights are emotive and they are not completely settled in terms of their nuances and arguments, not only in Ghana but all over the world. Even in the United States, you still have discourse on LGBTQ rights. There are still 26 states in America that have legislation that restricts LGBTQ rights. And so for a country like Ghana, this democracy is playing out in respect to what those rights are. And let me point out that the bill in Parliament is not a government bill. It's not a government-sponsored bill. It's a private member's bill. And so Parliament owns that bill for now. And what the eventual nature of the bill would be, nobody can second-guess Parliament. And I, as President, cannot anticipate, Parliament in respect of that bill. But I believe that our democracy will work out. Memoranda are being accepted from all people of all walks of life. Civil society organizations are all presenting papers to Parliament. And I believe that the representatives of the people will make the will of Ghanaians reflect in whatever bill eventually comes out. Ano Ghana mampani ntia democracy yedi adwuma na yedi nso no klamen kabi obi ka bia ene kwa so ka ne kasa bo ahye eso otie no na oje de wo ka tum na wo so wa ka wo de ewie no wo che se bra wo so akofuna mu a wo so aye no enye wiase nyina na ne wo so ya kire won Ghana ene wo so ya kire wo mo na no nso mu amamra ene ne nhyehyɛ na ode ye adwuma enti de Ghana mpe no enya de a wo kokoduru ba bi no wo mo pekra
wɔbɛgye atoma na wɔbɛsosɔ so. I swore an oath to uphold the Constitution, and so the representatives of the people will discuss the bill, and once they pass it, then it comes up to the presidency. And the Constitution gives various pathways for dealing with it. If I object to the bill, I can send it back to the Parliament. If there are issues that need to be dealt with, we have the Council of State, which is a superior body. I can refer to the Council of State for advice. And so there are many issues that are still playing out. But I believe that our international partners should understand that public policy is grounded in our legal traditions, in our cultural context, and in our social consensus. And all those issues are playing out as we speak. Sansemi, chese ebuma mpeni kon, se wamodi huru na sumwe ni nenonso, ena weyi anwa, wachire di entia, wachire de wachire, nensuri njina wamonti yasiye. Wamobeti yasiye, enunti kurana mampeni dada na nado danko akufuado. Wadi edomu anim, weye eko wasi, ebibre matoye mama ino, yankabo mkuo, ya yekita yensesi ya ano. Wamu uko Beni, na wamu akwa ya juma sunubi ewa ho, na juma wanu kwenye njina niye, mampenia wamu wa yino, na wamu defofro edi sisyo, sa transition no, eno na wakwa ye, na wanu ne edi sa domnua eko ni njina nim, na timia buwa ama nema njina timia kwa boko, se ya meno kase Beni no, anse ewaye ho ya kakra, na nso, wamu be hiya wabia, wanu abana batu mua, wabene pa wabatu no mse ye ko ekon e wabatu mu esande aba no mampani ekufu ada he oko 2008 amfa 2012 amfa 2016 efama no ena 2020 esan fama no eni nti wagina batu makomako 9 wonim si edi nkunim asa ne etie eni yedi ntwenso a esa ne etie eno ye straight eno nti wobomoden ekeka na niam nyina abo mu kama ansana wobabedi ne nkunim a ho na homegiem sesei eno nti sempanifo ya se one mo pe obi amana de yakọ wasefo nanim na won yakọ Beni no makọ akodi dwumaso e wa akọ wasedi mu a wo mu sa mampani akofo ado ho enye yie sanse wonu ankasa mu no wagina ho mansomdwe sanse na anu krampo 2012 petition ya ho de kọ court a August 2013 wo me de ho eniema ba ye wase nanka wonyi ntum na nso minus somdwe nti e kire se wo po minus somdwe pa eno na nam so a womo ayi no na asomdwe nso ho dawura a wo bogusu a wo bon kakra no eno betimi aboa ama ekowase womo ni so ade hu na womo hwe nyina no wono mo ensa aka ewo Beni ho na asomdwe a abibima nyina epe titiriu ene abibre ma toye no ni nyina nso yetimi anya ne kama pa yemfiri Beni na afa yansan mra Ghana bio na ye kokwawu nyame ya adom a efia de di anim ya ye Good Friday eno ne efra ne Good Friday no Yesu amane hunu da no na efri fiada ekosi memneda ene ne kwasi ada so nyina empom kosi ne dwoda so ene ne brada nyina no ene ni nyina wakwaw ye hyase akura mpo a ye betimi ahyase akura de afira nyinam ye na traffic ne hyase afiri ho ede ko enyire sisa kire ede ko jejetia besi number 9 camp na de awuramu oframase na nsakura no adu nkokọ na de afro bepo no so befa nifa ha o fa tibie o kwafa benkum ho a o kwafa bomen na ta chepa na nso na nsan won mo ye se Easter ni dru a kuro bia e wakwa obedi ne de na bibia atumi aye fine eno nti bukuru wafo beje kwawutafo ede kwa kosi asaka bepon wo mu nyina beje afram place afram aja ho nyina obi abaye bi eno na MC ya wakwa south ye kan wona na etache pa David efa osaibonsu dodo na afra na ato plans e kire se enhyehyɛ ya wo mu de agu akwan mu no nya nhyehyɛ ketoa ni nyina kire se bambosam no ebekɔyie pa eno nti se wo ba na sa wo ba bedi anya mbranzem bia na watu ho fu sanse kwa Easter no immigration for wo ho fire for nso wo ho assembly no ashe immigration service ama omo enwura hotels a ewo municipal ni mu nyina mu empese obi ofi o man for so foreigner bia me share hotel bia mu bia okura ademboni bia odeba Easter ni mu ana fire tender ye di dwuma wo ha no eye adwuma na Easter mu so so nyankopon ya bomo a ebetoa so eye adwuma se hunia se ye befre bi e de afri mansini fufuro mu bia ba beka ho a ye befre na ye aba beka ho na etimi ama fire service for edwumadi no so ejina ne na so fire service ene police beka bom no mo atu
anamo akọ etira betire ne ebroni frɛ no petrol no ɔmo bɛ petrol people yi so nyinaa yenkura ahodo a Easter no ɛwɔ mu no de Ghana National Fire Service for ɛbɛwɔ bi ewu nso ɛwɔ sɛ yenya touring car sɛbɛya sɛ akwanhyia bi si a anaasɛ kaa bi sɛe esi baabi a ɛmma kaa ko no ntumi si baabi ɛnkyɛ na ɛmma traffic ɛmma dodoɔ no honorable ato plans ɛna ɔte ne nka no wo wie kura no ɛna ɔde prosifo de sɛ anim hɔ ne fire for ne immigration for ya wɔn pɛ towing service ne ade nyinaa ɛyɛ na bepo no mu de emu che pa titulu pa ne atibie kwamprae so no ɛna sɛ nyame adom na so ɔbɔ me street carnival ne hyase ɛsɛ ekimu a every starting point hotel ɛde kwa kosi ɔbɔ me baabi a unknown hunter ne wɔ no kaa kura ntu ɛhɔ nyinaa kye sɛ pampe ɛno no wɔn kyɛ sɛ bambɔfoɔ prosifo nko a ya wɔn de wɔn ba no wɔn bɛbora pem Ghana Police also so are ready for this Easter. If it's a municipal commander and Tia Wamayate and they say you bring police for Mako Ebro Apem, which are 1,000 plus police personnel. And Omobabeka a year Kwawu South police ewaha any Eastern North region police ewaha any Nkwete division police ni nyinaa Omobabeka omho enti yen dey ewaha na nyinaa etu no there will be about 1,000 additional men a will be free omen afa na nyinaa ababeka police fo a ewaha no eho enti imagine say ugdu Nkwete division no a wom nko akora ya 500 kora ye dey apem ba beka ho amana 1,500 ena we no cross apem ni akire ebetimi aye be se 9,000 en wom de ba beka wom a wo Nkwete division ne ho eno nti ba bia basabasa ye bi bekoso bia no prosi ni behu na won mo atwe aba e de ahwe ano we ye abankra chipani a wo Kwawu South mansini no emu David efa osaibonsu ato plans ene yete ne nkan eno ewa apoe mantemu na busua ye firi ho a mayenko mfimfini mantemu ereka na aboboa no ehon so de efiri ho ba Jumadi kese bi akoso esa ye nkyerɛkyerɛ dwumadie ede ma wono mo a biribinti wo madi dem na we the headmaster ya wo Cape School of Deaf and Blind num ono ene kese yewra Gideon Apia ene wo kyese no kwasem ni saa entity ya yefa ewo yensa no the friend say TVET education no eno na aba besesa agro no kura ama enne enyuma na nanke hu se bi ni ha no yehu se saa enyuma wododo na ansa no a wo mo ano adeda entrepreneur na emu no na ye bra wo mo eye dwumade bi eku ensha abanyase wo keka na nsase na wo kokoye saafo na doye se de be na wo mo nso akade papa ye disua de no wono mbenya bie na amadesua pa no so wo matimi asua ne yie na anwone ye wo nsa no nso no wo ma bede na di ama afoforo nya so mfa so na dwumade na se na yewura Gideon Apia ebe chese saa anwone ye wo ye nsa no dwuma no eno na ebe sesa neema e wo manyimu challenges no de edoso na nya edaya koma so pa sesia no ye vocational skills ho no ye hu se ene na ye ade a ebebua nkura na ewa ha no te se emumfo ne anifrafo no omo no buku tenten secondary education ne university education no aya na ne ye aya won di enti anko wokọ kakra se after BEC no na onyansa no adwuma bi esua and the nifie kakra bi bra obetimi abobo yikitu abi ho na waye na adwuma na ono so anya bibi di ato ni botom vocational center na ewo ha no ekofom adan no nyina waye dadawa ohia se ode yesiesie ho na niama ewo ma ode sua sa no adwuma no so no ebi aye dada obi so pra sei na nka ebetimi anya bibi di replace na vocational center ho na aye strong na timatiti wo mo te say hairdressers te say fashion and design te say building construction te say carpentry said the bear otimi wie na ochro MVTI na ye de ne be ma social welfare for na social welfare for so man tools and instruments a ohia no de ba kwa na adwuma no na aboa on so on dachi ene a wotie headmaster wada Cape School for the Deaf and Blind ano yewra Gideon Apia na wie ye na maame adwumadi no a wokokoye ye de akyede ahodo kokoma asuafo no woba pa Selesi Dogan wono nso de bitoto
nyama kakra nso betumi aye na ye da abo school no ye provide am ho na mo fama no kama ye ba ha da ye ba ye ni assessment no e ba mo fa was 500 no you wenya na wa ba na 40 na wa report ye bisa ya was wo provisions nyama wo de bedidi na de wo ni mo fama was wo ba school nti ye che de o do ho abo school but nyama na wo benya na wo de wo school e bi ni ho ya ato ya wo de ye so kakra na e betumi aya na ye de aboa Aban support me, but everybody say only enough. Aban make sure they inclusive, no ever working. It comes with resources. It's a very baby kaka. Kaka you between the dark. Any little kaka, I will take kaka. You better in our boy. I'm a common way to what in a classroom. In the project, Aban the policy. The best said the Yamano and the baby Wama church or the body back upon the way. On your dear bad routine. I ever was schools. Eno eye futu a Madam Selase Dugan wo wie ya wo de ma ban se wo mommo asade be na wo mo nso abibi nti wadi dem no wo nso benya won chefa e wo mai adesua enhyehyɛ pono no ho. Center for Scientific and Industrial Research wo mo Crop Research Institute no a wa from asua no awa santimantam mo wo mo ni New Age Agri Solution Limited akabom na we no eye ebro foforo kura no de bi kura nkansuo da eno won apa ho ntoma na womu di sa adwumadie ni nyina no na bawa bedu ebutu won nkyɛn pɛ ɛna na wo fa bie ɛno na director of the institute Professor Max Odakwa Asante wodi kyeremu no ɔkyerɛ bawa bedu sɛ no korɛ saa die ya homu ye nyina no ɛbɛboa pa amoaman no ye nyamfaso se ye nyina ye de sika ehyemu na sɛ ɔman ni nyina de sika ehyemu womu ye ne Ghana ha ya ɛbɛka Ghana ha ya enti bibia ɛyɛ local. The goal for developing this variety was for higher to the innovations and the technologies, primarily with the private sector, so that it can reach the farmers where they are. In doing so, we are making money and they are plowing back some of the money into R&D so that we can even develop a better innovation. This is the first indigenous variety that they are commercializing. So in doing so, we keep all the foreign exchange in Ghana and we're able to give jobs to our people. Besides that, sometimes we even have money, but we will not be able to import. It happened in 2007, 2008. We didn't learn from it. India, the Asian countries put a ban on imports of rice and we're in big trouble. It has happened recently with tomatoes. So this is also a food security issue where the indigenous R&D companies comes out with technology and indigenous local companies help to commercialize it. Professor Maxwell Odakwa Asante one na Crop Research Institute from Asade no one oda no na one ba wa bedu ebo nkomo wo wie ye pe na general manager edema New Age Agri Solution Limited Martin Tetenate wodo so de kakraka ho no wo kire anisuade ho no senti a wo mo ye we amoman no. We call on governments and all other government agencies to support this very laudable partnership between the New Age and the Crop Research Institute so that we can be able to scale up not just only Israel and Common, the many other systems we are currently on commercializing and other varieties of other crops that we will now be targeting just to ensure there is food security and food sovereignty. Sani ebeya oman no yebenya aduane papa na yedi na yankwa srasra wo montene ni nyina ka ho binti na wono ye sa adwumadie we yewura tete nati wono na de nsem we to ba ba edu anim ya wode esom ye na abusua sabre wadika wahwe ose no eja wakohwe ose wakohwe ana wonya nkoi ye wi ana abeko mo ya bakọ sesi a na asafo kantanka say na wa ye busy wo studio ha wa bakọ akire ho sesi a na wakọ akohwe no se eno eye ni aya hwe ose no amaw na watimi ahunu se ampa ose no ededa yie ejina yie ana owo na owo blem so a ne pacho ne aka ne nyina de akire ho eye Sompa 106.5 FM Accra udi join ye wo Facebook ne so Sompa 106.5 FM Accra ana YouTube no Sompa FM Live sabre kro ye Sompa TV Live ye gina mu wo pa na abahwe sani amanfo ani agye na wono mu ehwe omo free o ye anye ohwe ukwa dentist ho a ne obejo enu nti na amanfo mpe ho koro no na wo mo esu mede ba kwa dentist wa kotua sika we de ka won beto chinchinga sa de enu jai o se na ade ba we chinchinga no bra na bahwe ne ha na fe ko uwie nso a Unilever fo a wo mo ye sa adwumadie wo Sompa FM ha ye ne o mato kese na wo mo di sa adwumadie di ama no wo mbesa chew ne ma hodo na Sompa nso a chew bi di aka ho eno na da me yo kan ye no
wontimi ma sompa na wo nkɔ saa akwa wabrekwa wonya bibie woyɛ deɛ ne a wobenya ɛno nti asukuufoɔ wɔnom ɛwɔ fie wɔn mo atɔn adeɛ dwamfoɔ ma ne mɛɛma ɛne maame ne papa mo nyinaa wɔn mo nyinaa ba sukuufoɔ kɔ extra classes koraa wɔn mo aduane afiri extra classes n'ase ɛbɛhwɛ wɔn nsiansa because ne kaka tutu no a wɔbɛsi da akɔtwerɛ sɔhwɛ ɛno nti ne wɔn aba sompa fie ha no yɛmpɔn yɛ bia na wonya maayɛ a tumirika bra yɛwɔ watermelon street ne so hɔ yaa ɛwɔ dɔme akra na waba ne yɛahwɛw wofiri kwabenya hɔ ɛna woba na wode w'ani akyerɛ mu wɔ market hɔ sɛ woba St. John so no a ka kyerɛ dɔbani ne sɛ wobɛsi wɔ market junction na busa sɛ wopɛ dɔme Sompa FM anaasɛ bi koraa da wɔ sɛ mepɛ Rising Sun school no wonya du Rising Sun school no hɔ a wobɛhu sɛ yɛnie na waba ne yɛahwɛ wɔ sɛ ma free wofiri Accra side hɔ akyemɔta na ɛba a mepakyɛ wonya tra ECG junction no so hɔ no ana ana wode wonu ECG hɔ na bra w'anim kakra bɛduru Ecobank baabi a wɔnom signboard ne si no ɛnkyɛn hɔ pɛɛ mfutukwan na wɔ hɔ no wode afa so ɛnyɛ w'ataadeɛ nom bra w'anim kakra bi woba bɛhu yɛ wɔ hɔ na waba ne yɛahwɛ wɔ sene kama ɛde ama wo wokɔ no na meka nsɛm bi akyerɛ wo sɛ gasɛm se wodan na wokɔ akɔsie no mesrɛ wo fa gasɛm cement na fa si dan no na baabi a wɔ ne bia na nsuo tɔ a na ɛnonom dan n'ase na ɛsɛɛ dan n'ase ebi kura wodeɛ no kura da nka wɔ asase pa so nanso mmoamoa bi wɔ asase no ma wɔm didi ɛdan n'ase mepakyɛ tumirika na kɔpɛ gasɛm na afa yɛ ɛdan no ɛyɛ waterproof cement a wɔnom de aba yɛfrɛ no super strong waterproof cement kɔpɛ bi sɛsi a na ɛmoa wo gasɛm ɛno na ɛsi man no gasɛm the nation builder na mmom wosi dan ne wie na wo mpɔ mu ɛnyɛ den a mepakyɛ ha me paa nyɛ saa a wobɛsi awie na wobi aba bɛfa dan no kɔ end point homeopathy clinic na kɔhwɛ wo mpom ɛfiri wo tiri nua no ɛbɛsi wo bɔbra no baabi a wɔ ha wɔ biara no end point homeopathy clinic bɛhu na wɔmatwa abaa de ahwɛ ano ɛyɛ wɔn mo na de homeopathy nia ɔhema alizi wɔde ɛtena ne ho kyɛɛyɛ ma wɔnyini yaa ɛkyɛɛ ansa na Prince Charles bɛtoa so na Prince Charles nso de homeopathy kuro yɛɛ ɛde bɔ ne ho bra no ɛno na end point homeopathy clinic wɔn mo yusuo wei yɛ ntɔn bi wɔ abɔntene ɔnkɔ apam just kenke sɛ wɔkɔ akɔpɛ end point aduro anaasɛ bi a homeopathy aduro yɛ ntɔn na abɔntene kɔ end point homeopathy clinic Dr. Adubuaten ne Dr. Kwaten mo wo a wo pa wo kora deɛ yɛtwa ne tia na biribi atumi ayɛ fine yɛ wɔn kran ha Shell signboard ɛno yɛ Spinters Road hɔ no ɛna kumase nso kuro no ma bo hia ɛwɔ asantemantam hɔ ɛhɔ nso yɛbutu hɔ yɛ numbers abɛtumi afrɛ bi na biribi kyerɛ wadwene 0244 867 068 0244 867 068 ɛna 0274 234 321 0274 234 321 na one yɛn abɔ nkɔmɔ wowie ne sɛ yɛ apɛnsuo nom ayɛ sɛ asankoragua kwan baabi so wobɛte pɛ biribi nom aha deɛ ɛnde yɛse pɛnsuo nom nsuo a wo nom no sɛ nyɛ nsu pa a yɛ a na ɛha me nyarewa ahodoɔ abu nyinaa no ɛmu fa 99% yɛfa firi nsuo mu na yɛ a yɛnhu no nsuo no a wɔnom no ɛyɛ a na mpanin sɛ nsuo a yɛnom yɛnhwɛ nkyɛnkyɛn woanhwɛ nkyɛn a sɛnea da yɛ a na apam ka no gɔta na da akyirɛ hɔ no ɛne yɛsabi nom ɛ nanso sɛ wɔhwɛ nkyɛnkyɛn ɛnyɛ nom kasa na kyerɛ mineral water nsu papa no nie dwumadie bi a wodi wɔ abɔntene nea woyɛ bia yɛ a wohia nsuo ɛwɔ aseɛ sɛ wo a wonom na wode sɛ wo amanfoɔ deɛ CASA saa ne yɛntwerɛ ho sɛ nyɛ no bi a mɛntɔ kasa natural mineral water ɛkɔ yie paa mepakyɛ Kasaloma Ventures na ɔde nsuo baayɛ wɔwɔ Taifa back hospital n'akyiri hɔ a bia baabi a wɔte me kanya bi a bɛtu atɔn anaa wopɛ bi na wo nso deɛ de odwuma fra yɛn wɔ 0206 469 430 0206 469 430 na ɔne yɛn abɔ nkɔmmɔ sɛ malaria na akyew ɛno nti yɛ kan wobi busa sɛ na nea mo kan nyinaa no ne korakora ne sɛn yɛnyi wo mfiri mu sɛ wodeɛ no akɔyɛ malaria nkoaa deɛ bɔmmɔden bɔwura pharmacy ne herbal shop biara mu wokɔ aso pɛ time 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 herbal mixture capital T capital I capital M capital E ɛno na ɛbɛboa wo wo a wapɔ so na wapɔ so yɛ ɔya wo a wodidi a wo a aduane si hɔ nso wɔtumi sɛ aduane no ɛnyɛ wo dɛ ɛnyɛ wakɔnɔ kɔna kɔpɛ time herbal mixture na nonom wosɔde a asɛ yɛaboro time herbal mixture no ɛno ɛna ɛbɛtumi adi aboa wo sɛ wopɛ bi na watu atɔn a numbers a bɛtumi afrɛ no ɛyɛ 0244 417 669 0244 417 669 0244 417 669 na mmom hyɛ ne nsoma me sɛ ɛnyɛ ma ɔpemfoɔ ɔbaa a ɔma akwadaa nufoɔ ɛna akwadaa a wɔnya mfinhyia dumienu wɔnom na asɔ yɛasene ma yɛde kaseɛ ɛbrɛ wɔ yɛda ne yɛn ho sima pɛ yɛba na wɔtwe mu amono ne nsɛm wɔ yɛde ne nyinaa bɛsom wɔ no yɛbɛsan siw so biom
Pakasiebo. Ajibebia. Okre ajibebia ayesem frama. Ye hyase e de amawo. E da dwoada no mu. Na wotwe mu nsem a edi atwagu no. America mampani Donald Trump. E da dwoada no mu bosome ne da na etwoso adunu miensa. E na no wo bo amane se baby edu no yanfo ni bibia se wo mbete ne amase na deal na no wo kase wo no monko no e wo se wo mo ko se de be na asundwe abua wo mbetimi anoma no na wiase nyina nso adwo. We just spoke to Israel a little while ago. I think they'll be very happy. This will be peace for Israel, long-term peace, guaranteed peace. If this happens, and I can't guarantee it, but I think it's going to. And my life is a deal. That's all I do is deals my whole life. I think this is something that's going to happen. And why wouldn't it happen? So tomorrow morning, sometime, their time, we were expected to blow up their largest electric generating plant that cost over $10 billion to build. It's a very good one. There was no dearth of money. And one shot, it's gone. It collapses. Why would they want that? So they called. I didn't call. They called. They want to make a deal. And we are very willing to make a deal. It's got to be a good deal. And it's got to be no more wars, no more nuclear weapons. They're not going to have nuclear weapons anymore. They're agreeing to that. Any of that stuff, there's no... And the deal no na America mampani Donald Trump ni abrese. Obaso ni Iran ko sede be na wiase nyina nso ebedwo no na wa abo so eche se ono ankasa kura na nko ekura no na bra abo awo bo no deal deal ya Benjamin Netanyahu apam wofa wono na ye mansoafo e wo Israel wono na ka se wo se ni Iranfo ya wiase nyina hu ye na wiase hu Israel ene America me ame wofa Donald Trump se wo mo na ye wiase abonsamfo e wo wiase ha se no wo de mo hwe sa na no wo mo missiles ne baako e ma ne kopie Arad eno wo Israel ho e ma dwuma ekodi wo ho no na nya asem kuma ntu okọ site ho no e na wo hwem no wo kire se missiles na Iran fo aye no wo betimi ato de afri Middle East wo e de aba Europe na so de o ye European president ana leader na ye fro self be join na ase wo ma tena ho na se be kan wa na be won se Israel ene America wo me wi ase agenkwa. If you want proof that Iran endangers the entire world, the last 48 hours have given it. They have now the capacity to reach deep into Europe. They already have fired on a European country, Cyprus. They are putting everyone in their sights. They are putting everyone in their sights. Where Benjamin Netanyahu, apam wa fa no no. Ono na ye mansoafo a wo Israel. Eno one Sompa kase e bo san komo yi. Eno dwoada no na e bae na edabna da mu nso no. Enkomo a esan bobo bae be US. Womo Central Command e fe womo CENTCOM no na womo ba amane se womo hyase se womo totototo paye e de ko Iran man mu no bia ya hodo a womo esusu se womo to akọ ama akọ bubu womo apre no se womo nsuro tro no womo kan ni nyina e baburo be se empom nkro de ni nyina no womo to koi e ma ese ye nso ampa na eda brada no ano na me ofado na Trump wo kan ye ese aya no amo kan se Iran fo wo mo ho ade ne wo so ma ho ade ne ye hene na every na de kro nia wo mo ye Iran fo no se wo mo nim ne wo mo ka so wo mo so de bi okura wo mo nkotodwe nyina bubu nya de a wo betimi aso de bi na wo kire se Iran betimi asore no wo ka so beto America so wure de nya de a wo betimi ayesa de no kura bi. Then the second set, 88 people met to pick a new leader, and they're now extinguished. And then they're meeting again, but now nobody wants to be the leader. It's one of the few political jobs that nobody wants anywhere in the world. It's a very dangerous job. My job is dangerous too, but their job is worse. In other words, we're systematically dismantling the regime's ability to threaten America. They're not threatening us anymore. As Commander-in-Chief, it's my sacred responsibility to protect our country from all threats. For decades, Iran refused every opportunity to renounce its nuclear ambitions, and in recent months its own negotiators bragged to our representatives about having enough material to make nuclear weapons. And that was supposed to deter me, but it didn't deter. It made me more anxious, and it just made it much more important, this mission that we're all on together. In some way to your Memphis, our tennis, and Finfimo, and our Wakakano. Now, when it say systematically, yes, systematic press, or the Kali Akaho. Ana womu dismantle Iran for no omu bubu ama pre sabaya womu ntimi kura en sori bie me anu ofa America mampane Donald Trump wanda kasa yi eno America ho ani ejina womu ne abofo a womu nam ho apaso na eda wokuada
Wednesday ana mampani America Donald Trump sanka se biu no woche se no kwasem ni se wo hwe Iranian leadership na wo mapa aba ampa entokwana afuno wo mo na mom santokwan so funo wa na ato ne akeka enti de abobo ba ne se de wo musi hunu bia no one day can pray se we ene from akoma kwadu no ennum ntokwa wo mo hyase Israel ne America aka bo ma wo mo strike no say Iran wapaba. We killed all their leadership, and then they met to choose new leaders, and we killed all of them. And now we have a new group, and we can easily do that, but let's see how they turn out. We have really regime change. You know, this is a change in the regime because the leaders are all very different than the ones that we started off with that created all those problems. So this was, I think we can say, Jason, this is regime change, right? I don't trust anybody. I don't trust you. That's only because I know you. But if I didn't know you, I'd probably have more trust. But I don't trust. The report no manwa or the ato ho che say you killed say kumnipa na wa kan samples ano say wa kuku wa ma say Iran hokra no say ya ka kire obi say akonya no dampan wo medi kura na wo ma bom to apata eno che say ho adwo panyini ni ho na eno na wotwe mu na no kuada no na me ana me wofane Donald Trump ni din je na hye mfimfin no John enti John Trump ana me kwa ofa ha na musa se no ofa se ntokoya amanfo se waje aboso a ona gangalia udi ani mu dindindin eba na se na se bo kwaku enyame o abante na me yini se wo secretary no wono o Peter Hexet wono na dawroma wo so da ya ntokwa wo adechi antokwa wono mu nso okura ye wo wono na kan ya se ye nkokon ana ye kokon ye. Pete, I called we got a problem in the Middle East. A lot of our great people. We have great people. And I said, let's talk. We got a problem in the Middle East. We have a country known as Iran that for 47 years has been just a purveyor of terror. And they're very close to having a nuclear weapon. We can keep going and get that 50,000 up to 55 and 60 is no end. Or we can take a stop and make a little journey into the Middle East and eliminate a big problem. And Pete, I think you were the first one to speak up. And you said, let's do it. Pete Hexet, one on one kind of young quack, and two the our idea can be, and one understand a quon. Sanan garden idea, one no crack cameras and one shot down your ready, sir. Nemum, war secretary, Yabagana Hanko, defense minister. One on what kind as a young quack, any can confess, yes, and perform best strike it, and one o'clock here. No offer, American company Donald Trump, and a Kasai. Na enkasene chini nyina no sade be na ehobedwo no na wo mo a entokwa no ba etime foforo ya na abeti aka wo mo ama wo nso brebie ya Ghana nyina ye ka ho no United Arab Emirates UAE wo mo nso ka ho pa enam so ama Sultan Ahmed Al Jaber ekokohia JD Vance ya wo no wo ye US mampani abedi akire sade be ya wo mbetumi adi kasasie na entokwa no be brebre adwo na fe wo mo nso ho beto wo mbi te sade mampomfo didi ame ensutafo didi ame ama mampomfo ho adwo wo mo no sa pepepe na sankomoi ena wo be chese no kosem ni se eba bambom edwadiem ena afi wo mo de wo mo dwetire eba be hyehyem se abefo suehunu ahodenne na epomuden papa nyina na afi enwomasua enti sa hyemudi a wonu mu hye ni nyina yese wo mo ne America ebetimi aka bom na saa nemai wo mbeche na afi obia nso eho ahenhan no ewo ne yonko adiem na entokwa na asesa abu aso no amfa haupi amre won enenti eno so yeda yawada enkoma esesa bi enti wei abuda bi ena nhyiamudie no ekoso oyo background no kra o TV no so a utimi se abuda bi ena JD Vance wote ho a wabɔ ne tie red ena wabɔ nkomo no na nano mampani John Dramani Mahama obra no wonenam plenary ho ewo UN wa mu General Assembly ho no wo kan asem bi say United Nations wo mu nyina ntoso aba na wo mu nyintum say wono mu a efa enipa no mum efa nipa nkoa yenya na abonefosem ene ye ba ye Israel for so am do mbeto atia nya abonefosem bia na no kra no ayi Argentina for wo mu so saa wo mu so mo mpe yenya abonefosem bia ena UK mansoafo Kestama wose han wagitum pa wa tamampani Mahama achi yanya na abonefo ene ono kwa na to first abato no
wana to kenkran wato first wato wie yepe ena conservative party ye wo UK ho wɔn pɛ ni ɔda wɔn ano a okɔ mmeranhyɛ badwa mu anka meka sɛ wɔyɛ minority leader wɔn koraa no wɔnya mansoafoɔ dibere no a anka wɔbɛdie yɛhwɛ ne nkyidin a ɛno na nnura ne yɛka sɛ ɔde tie din no na fa no kɔmpɛ baabi a wɔfiri yɛfrɛ no olukemi olufunto adegoke badenok wɔn no ne si mu gyerɛ kakraa ɛna wɔkan wɔsi sɛ wɔnim paa sɛ kɛstama ɛkɔ akɔto aba no sɛ yɛnka sɛ wɔn mu a yɛfa wɔn no mum no ɛyɛ bɔne a anka kɛstama nko amana nkosi UK fo anamu adenti ɛna wo ko gyina UK anamu aka sɛ ɛyɛ bɔne sɛ yɛfa amanfo afiri abibrem ɛkɔyɛ wɔn nkoa awo breko a wɔn kora wohwɛ ne kala yi a ogyina hɔ yi a sɛnea ne din badenok olukemi olufunto adegoke ahwɛ yɛ kora bɛyɛ alatani na yɛ sɛ wɔyɛ bɔne ɛna wɔwɔ UK a wɔbɛpie conservative party no mu ɛno nti wɔn de wɔka kyerɛ kɛstama wɔfiri UN hɔ no wɔbɛduru a demonstration wɔbɛyɛ tia no ɛne demonstration no wɔbɛyɛ tia no papa nya asɛmwa wɔno a no wɔkɔ a igwas player taya sɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛte ase ama no na ɛdɛfie da koro na ɛna Israel fo nso abɛbɔ amaneɛ sɛ deɛ ntia na mampani Donald Trump America mampani ani abere sɛ Iran fo mmra no wɔn nyɛ deal wɔn ntena se na straight no a ahyɛ na ɛkɔfa nneɛma firi amanɔne ɛde fa golf ho nyinaa hɔ na ɛkɔkɔfa saa tempɔn koro no a wɔn asi no no ankagya wɔn mmiema ewie na Iran fo atwe ntanko sɛ ɔde China sika bade a wɔn bɛbia ma waba abɛsena kɔ mekɔ wie India fo kuro etua bi no wɔn mu bie ma wɔn de wɔn nneɛma kɔe na sɛ okuta dollars paa na ɛyɛ American choppable dollars a ɛne ahwɛ ye wo ship na amemo a wɔn bɛ blast nom ne ɛho ade no ɛkɔ wie na Israel fo nso kasa sɛ deɛ no wayɛ yire wɔ hɔ a wɔno ɛna yɛ obɛsɛ entokwakonfo a wɔno yɛ sra adom no pani a wayɛ yire wɔ Strait of Hormuz so no wɔn atɔre nase wɔno nso wɔn abɔ na firi mu kura sɛ dwe na Areza Tangrisi wɔno nasɛm na wɔn kan Tansiri wɔn na yɛ Islamic Revolutionary Guard Corps no IRGC wɔn na da wɔn ma no anaasɛ sra adom no na ɛne sɛ wɔn abɔ no de afiri mu no wɔn kyɛ sɛ ɛhyɛ ase o February ɔgyefoɔ da na ɛtɔ so adu no nwɔtwe emua na wɔn yɛ sɛ wɔn bɛbɔ na ahwe hɔ ɛhum na wɔn kɔkɔkye Ayatollah Ali Khamenei na wɔn yi ne firi hɔ a ewie yɛ Chief Ali Larijani nso wɔn mu yi no eyiyi mpanimfoɔ no bi a wɔn na wayɛ sra adɔm no pani asrafoɔ ɔha so pani wɔhunu deɛ asi a wɔkɔhyɛ Strait of Hormuz no ɔno nso wɔn atɔre nase ɛda fiada na amane a Israelfoɔ wɔn dɔm ɛde brɛ yɛn no bi nie abusua wei so ana yɛgyina na ɛnɛ kaseɛ no a yɛde bɛsom wɔ ne na wɔtwe mu nyinaa yɛde brɛ wɔ no yɛde ne nyinaa esie na mmom ansa na yɛbɛkɔ no ensem bi a yɛde di wɔn toa ɛnɛ no na pɔ so bie ɛne sɛ awrahosɛm bi esi wɔ sɛwia kurofu yɛ wɔ boako afa hɔ ɛmaburu mmienu o a wɔn nyinaa firi ɛnako baako etwi okada yɛ okada green wotwie yɛsi okada green bi afɔ obi gɛrɛ ɛde ne kɔ weki pinase abamu ano kɔɛ no wɔn musɛm deɛ wotwi okada green wa wɔn ne sekan ekunu ɛde ne nua ka ho na wɔn kenkan Deuteronomy 13:14 ɔsi bisɛmu yie ansa wɔntimi amusa nanso asɛm a esi wɔ so ame sɛ egya atɔ ama efie bi mu self contained no egya atɔ mu ahye mu nneɛma sɛ edwere bɛɛ no wɔn de ebusa mu yi ama aba wa bedu agye mu nkyere mu bɛɛ ɛno ne yɛse sɛ bi ɔte ka kyerɛ ebokuru ɛna deɛ wɔkyerɛ mu ankyerɛ mu yie pɛ wɔsesa asɛm no mampɛne nkɔ amanɔne yɛse Lincoln University for anka wɔn bɛbɔ na ba so nso ewie yɛse wɔso wɔn gyige ntum nti wɔn anya amfa ama no mampɛne kyerɛkyerɛ nsɛ no mu akyɛ sɛ Ghana yɛn yɛgye democracy tum nti kamamenka bi no ɛka yɛ abrabɔ ho nti wɔn a wɔn amanɔne nyinaa no wɔn nye ntum saa na ɔman a wɔbɛdi soɔ no wɔso akɔfona mu swae sɛ wɔbɔ ɔman no ho ban ɛne wɔn dwumadie nyinaa nti deɛ asie no Ghana no wɔdi fɛndeɛ Honorable David Efa Osebonsu ɛyɛ MCE ato plans no ɔno wɔ Kwawu South Mpraa so ɛna odi ne dwuma wɔse afie kwawu ni aya kɔ bie no sɛ yɛkoduru hɔ sɛ ekimu a yɛbambɔ deɛ yɛntumu na prosifo a wɔn ba no wɔn bra kɛte ahonwi sada ɛna yɛkɔ mfimfini mantamu TVET no ɛno ɛna headmaster wɔde School of Deaf and Blind and wɔ Cape Coast
yewura Gideon apia be chese eno ene betimi asesa agro no ama woman adwuma ye hwehwe yensa betumi aka gasa fawroma nwamo so yasene bra ya tenase ede kase yi ebra wo nyono nko awo gasa moma foundation ase aya de ne no na endpoint homeopathy clinic anso boan ama yempom num so aya den kama na ne manyina akoboko bra ye be wie no ya de kasa ensuo no ene ya benom na atimi aboa yen ama yempom no atimi akoyie pa eno achi no time herbal mixture wono so boa yen ema obi anaposo ne naposo nanum ato a wontimi ne die no ene makoyie e de ama no bra wa ya adwuma na wanya aduane no eye adidi na bibia nkoyie yetena ase wo Sompa 106.5 FM Accra sabre ye ya santimantam mu omoje kase ne bi faaye eno ye Sompa 93.1 afei ayiko 100.9 eno nso okumase omoje kase no adamfo pa radio eno wo France ahenkro pari no mu sabonfo ne nyina je so kama afei Sompa 101.1 e wota kwa Sompa 103.3 eno wota krade Sompa 106.1 e wota chiman Sompa 98.9 wo sunyane Sompa 90.7 e won kranza Sompa 101.3 eno nso wodoma doma hona doma FM 100.7 wono nso jinsam ne kama eto peten ye afei Kingdom 106.1 eno wa mankesim waje kase ne nyina Kaneshia ban radio enso jeye ebo ni pia bopeten ye ema eya wo mo e Kaneshia kase mo nyina nso enya bi etie ye Facebook no Sompa 106.5 FM Accra YouTube ni Sompa FM live and www.sompaonline.com nso ensemi ni afro bi aka ho nso ya kruche ne kama e de akogu ho afa TV ni so na ye ne age ho aboso sa no Sompa TV eya loud live and clear ya manfo ni nyina nso enya bi ehwe ewo ho Facebook no wo comment mienu pe memfa nso so taw na fe yempeja yemu eno na Starboy wode aba wo say I'm watching you live and clear ewa half mem airport na mfat kase no de senye we ya ne aka nyina ye nkoso ono ne de a wode aba no Kofi Ajima Blackman say good afternoon me hwam live ewa pick farm na me baba hwamese eni ntima mo mpo nyame ono ne de ya wode aba no nti bia say wo ma ya tumrika bra sesi a na ye wodome Watermelon Street ne so ha ewa nkran ufri secret ana achimota ena wo ba tempestuously unya dru St Johnson ne so say Kim na hono a waba wanim kakra bia bedru Ecobank ne nche ho pe ba bia hono samboard ne si no na wafa ho unya branch pe obonsi ya bo tent no correct ewa nim ho a ubetimi aba eye free yenye wo hwe ena bio ufri kwa benya side ho nso na wo ba wo de also besi Odome Market Junction ne so ho a udu wa busasa wo Sompa FM anaza Rising Sun school no won ba kire udu ho nso so a ubehunu ye kire kwan na waba na ye no edika subum sabre dia ye so de so na asafo kantan kan dawroma eno wosesa ye studio ha ede ba ya wote ye nka hu yen ema Alex monso wo MCR ede ye tutu TV ni so kama ma wo bia enya bi ehwe ye enianum a ye je bre be pensem num de ma wo no eye me obrempon na kwaku ampoma wode mankoma chi amene me bra triple man ejapia apam dada ye ko na ye ko die dwumadi a ye de to aso no ye fra no ye akọ